ɛba Attention TV so, abusua One God a dodoɔ no ara frɛ no ɛyɛ Karma President a ɔno ɛyɛ Ɔman Channel no no ɔdi ne dwumadie kɛseɛ paa a ɛhɔ nso ɔbɔ adwuma kɛseɛ hyɛ Karma anuonyam. Wɔde bɛto dwa sɛ ɛyɛ afe yi mu deɛ nɛɛsefoɔ Wɔsrɛ mo a, ne kotodwe gu fam. Monhwɛ mo yie anaasɛ nnipa bɔnefoɔ bɛbɔ awura nɛɛsefoɔ abrabɔ mu akunkum nɛɛse, nɛɛsefoɔ agye wɔn nkwa afiri wɔn nsam. Ɛyɛ nokorɛ. Afe wei mu Akua Ntwiwa nɛɛsefoɔ wu a manna wo so a mabɔ no nkra ma wo nso woanya bi ate no, ɛdɔɔso papapa. Ɛyɛ Kumase Asɔkɔ a mekasa saa bere yi, ɛyɛ nɛɛseni baako a ɔno nso ne boyfriend agye ne nkwa afiri ne nsam yayaaya. Yɛnkɔ Kumase Asɔkwa nkotie adanse a epie mu firi hɔ baeɛ. Sɛ ha nyinaa yɛ sum, wonhu baabiara nti ɛm sɛ ne nyinaa ka ho na nsɛmɔne no ayɛ too much. Wɔtumi atake nkurɔfoɔ ne adeade because esum no yɛ too much, esum no yɛ too much deɛ sɛ wɔhwɛ na lights no ahyehyehye ne nyinaa wɔn kyɛnyi kyɛnyi ma yɛ. Wɔn abɛyi no ato hɔ na wɔn akyekyere n'anim nti ne yɛnhu n'anim nti CID foɔ no baeɛ no ɛna wɔn bɛyi n'anim na wɔn bie sɛ yɛnim no na obiara so wɔnim no ɔwɔ asokɔ ha nti ɔda hɔ nom saa bɛɛ some minutes ɛna afei deɛ wɔn yɛ sɛ ne saa ne teɛ deɛ wɔn de ne kɔ nti card na ne ɛhyɛ ne bag ne mu deɛ ɔyɛ nurse ni wɔ mampɔnten a na age age no so yɛ 31 years lady a young lady. Daabi. Wei yɛ wei yɛ asokwa deɛ no. Such a young girl. Young girl. Na wohwɛ ayi rɔba na wɔn de akyekyere ne ti no ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ deɛ ɛsɛ obu ne kɔn mu bi. Nkra a yɛya teɛ ne sɛ, Asqua, Asqua, ɛna adomfoɔ bi huu sɛ ababaawa yi da hɔ. Na wotiatia mu a, na kyerɛ sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ wɔn hwɛɛ ne baage mu no, ne ID card a ɛwɔ mu no kyerɛ sɛ ɔyɛ nɛɛseni wɔ Mampɔnten. Ebɛn ma me videos no bi. Na ɛnɛ de Nana na wɔ MCR hɔ. Ɛɛ Nana Nana na wɔ hɔ. Nana na ɛbɔ adwuma. Oh okay. Nana Awurade nhyira wo. Nti nɛɛseni no nie. Na yɛkyerɛ sɛ wotumi sɛ wɔsi firi kaa mu, wɔsi firi kaa mu ara na Amimfoɔ no, wɔnom kyee no hyɛɛ kaa foforɔ mu, ɛna wɔn de polythene kyekyeree ne ti wesee, nti mo a mowɔ Facebook no, ɛne mo a mohwɛ TV no, haa, nti polythene no kyekyere ne sei aa. Na sɛ wohwɛ video no a, wotumi hu sɛ ɛreba ne serɛ ho no, ne underwear atwetwe aba abɛtɔ ne serɛ no so. Ne sɛ ebetumi aba sɛ wɔnom ne no dae. Ahaa, ebetumi aba sɛ wɔn ne no dae. Enti Asqua ɛna wɔnom kɔkuu no tooyɛ. Asqua, nti video no na ɛda Facebook a wohwɛ no. Video no nie, nurse ni kama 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 paa. Wei young girl, yɛsɛ ɔbɛyɛ 31 years. Young girl, ɔbɛyɛ 31 years. Ne ho ɔfɛ paa. Na picture no a na Ɔte aseɛ no wohu a ɛnyɛ asɛm ketewa haa nti ɔhu sɛ wohwɛ a ahaa ɔhu ɔmo atwetwe aba fam nti betumi aba sɛ ebi a wɔn ɛne ne dae yes wɔn ɛne ne dae na ebi a wɔn bu ne kɔn mu haa na yɛkyerɛ sɛ baabi a wɔn kyee no hyɛɛ kaa mu no wɔn wie deɛ wɔn bɛwie na wɔn san de no bɛtoo hɔ asokwa hɔ a. Wɔyɛɛ deɛ wɔbɛyɛ no awie no, ɛna wɔsan de no bɛtoo hɔnom. Nurse ni, 31 years, young girl. Obi ba young girl o. Nana, ma me picture no a na ɔte ase no a ɔhyɛ white no, wotumi sɛ yes. Um, Bronya yi, ewuo no yɛ too much. Onie, onie, onie. Ne ho ɔfɛ paa, ne ho ɔfɛ, ne ho ɔfɛ. Na mehwɛ, mehwɛ n'anim a na mahwɛ afiase akyiwa anim. Ɛ asɛ nka wɔn reyɛ ase. Wɔn reyɛ ase. Ne ho ɔfɛ paa nti ɛm yɛse ɛmu no akɔ akɔpie ɛyɛ askwa apolisifoɔ ɛna ɛhyɛ wɔn nsa na mmom ɛwɔ kɔnfanɔkye ɛɛ mɔɔgo hɔ nti awerɛhosɛm no no na mɛbɔ mmɔden na makɔ askwa na makɔ akɔtwe nkɔmmɔ sɛ ababaawa no yɛnim baabi a ɔteɛ because eh, ne ne ID mu na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ nɛɛseni wɔ Mampɔnten mpatam hɔ na sɛ ɛhɔ na ɔteɛ anaa nyɛ hɔ na ɔteɛ no. Anaa obi nso nim no a, sɛ yɛ number na ɛda hɔ a, obi wɔ hɔ a na ɔnim no yes baabi. Bia obi wɔ hɔ a na ɔnim no baabi. Yɛntie nkra a ɛno a wɔne yɛ diiɛ ne yɛtiefoɔ nyinaa diiɛ. Yɛntie bi sesie yɛ amra. Mese wodidi a Facebook hɔ no ɛma hɔ. Alhaji yɛntie na yɛntoa so mfiri hɔ nom. Seesei de baabi akɔ no deɛ, me ara na mekaa ntam kɛseɛ sɛ nka menyɛ hwee. Berɛ a deɛ ayɛ nyinaa akyi, wɔde aduro no bɛyɛ akyerɛ wɔ saa waawaa mu. Mentumi survive bio. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ mɛma me ho off na ɔbra me bɛ no to atwa. Enti yɛntie deɛ na ɛka ho a wɔsan so de bɛkaa ho. Yɛbɛsrɛ sɛ wohwɛ dwumadie yi na wotie nso a na wɔ mmoa bi a wobɛtumi de aboa baeɛ no a, mesrɛ wo, ɛkwan da hɔ nom a wobɛtumi de aba. Wɔberɛ a Richmond de namba bi bɛto Facebook hɔ de ama yɛ na yɛtieti. Alhaji, yɛntie nkɔmmɔ a na ɛka ho no biom na yɛntoa so mfa mfiri hɔ. Da sɛ mɛnom aduru awu anaasɛ mekɛdi so hyɛ ase bi. Ɛto betwa. Matoto m'aniammɔ de baabi ama deɛ me honam ayɛ yi na nipa da sɛ ne de ne nsa awaawae deɛ a, ɛnyɛ hwee. Mewɔ ba baako. Mede dzi aka ntam. Sisi a dɛ ber redi no tum bio. To m'ani so a, menye obiara reto n'enyim. Sisi a dɛ bra promise na me promise wo no de, menntumi. Ɔyɛ sɛ metumi twa me ho so na mekɔda. Cause abibiduro no, hwɛ deɛ me ho ayɛ. Ho ba nso akyerɛ wo saa waawae mu. No medicine, no injection. Bɛrima mpo anka obetumi na ɔba baako ɛnyɛ hwee. Sɛ yɛ me hyɛ berɛ sɛ ɛbɛ mɛwu di a mɛwu na biribiara to atwa. Mentumi survive bio. I swear. Hwɛ bɛyɛ 3 days. Na mmoa ne baabi a ɛbɛba a, m'anim aduru na mawu. Wiase abu saa rekɔɔdo wei ama me paa. Abusuafoɔ ahu ade koro kum me a, wakyerɛ wɔn mu saa ama me. Menim Reverend wote ɛbɛtwa toɔ no kakra mpakyɛ montie ne yie paa o abayɛ no ka asɛm bi ɔse recording yi a mede ma wɔ yi mesrɛ wo save recording yie ma me na 3 days time sɛ mewu a save saa recording wɔ yi ebia ne mabusuafoɔ nte aseɛ but saa recording wɔ yi a mede ama wo yi fa to hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛbɔ ama abusuafoɔ no ate. Reverend mepɛ sɛ sɛ tie saa ɛhɔ kakra no nko ara ɛba. Ei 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 mepakyɛ wo a wotie nya abotere na bia wasum na tie ne yie paa. Akua Antwa na mbɛsom.